Numeri tinkron. Na Awurade kasa kyerɛ Moses Sinai srɛ so wɔ Misrim asase so firi afia ɛtɔso mienu no bosome a edi kae no mu sɛ ma Israelfo ni twam no ni bremu bosome yi da ɛtɔso 19 no anwumre muni no ni bremu na hyɛde ne na kwan nyinaa so na munie. Na Mose ka kyerɛ Israelfo no sɛ woni twam no na wodi twam no bosome a edi kae no da ɛtɔso 19 no anwumre Sinai srɛ so sɛdeɛ Awurade hyɛ Mose no nyinaa saa na Israel ma no yɔɔyɛ. Na mmarima bi wɔ hɔ a wɔn ho akum wɔ efunu bi ho na wɔantumi ani twam no ɛda no. Na wɔbaa Mose ne Aaron anim da no ara. Na mmarima no see no sɛ yɛn deɛ yɛn ho akum wɔ efunu bi ho adɛn na wɔbɛka me yɛn sɛ yɛmfa yɛn ayɛdeɛ mmerɛ Awurade ne bere mu wɔ Israelfo mu. Na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ munyina hɔ na menkɔtie deɛ Awurade bɛhyɛ ama mo. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Israelfo no sɛ sɛ mo anaa masefoɔ mu bi kum wɔ efunu bi ho anaasɛ wɔwɔ akwantuo mu akyirikyiri a oni twɛn ma Awurade ara bosome a ɛtɔso mienu ne da a ɛtɔso 19 anwumre na wonie ɛpiti ne ɛfan nyonyono na ɔmfa nie wonya bi nkosi anopa na wo mu ni dompe wone ni twam no ho ahyɛde no nyinaa so na deɛ ne ho teɛ na wontu kwan na wɔpo twam no tie no obetwa ɔkra no afiri ne mamu atwene efiri sɛ wɔamfa Awurade ayɛdeɛ no ama ne bere mu saa onipa no nso a ne bɔne na sɛ ɔhɔhoɔ bi bɛsue mu a woni twam ma Awurade twam ahyɛdeɛ ne ne yɔbea no so na wonie ɔhɔhoɔ asase no so ni o ahyɛdeɛ biako na ɛna hɔ ma mo. Na ɛda a wɔma tenabea no so sii hɔ no mununkum no bɛkata adanseɛ ntomadan no tenabea no so na anwummerɛ wɔhwɛ a na ɛredɛre sɛ ogya wɔ tenabea no so de kosi anɔpa. Saa na ɛyɛ daa mununkum no kata so awia na ogya no pue anadwo. Na sɛ mununkum no ma ne ho so firi ntomadan no so a na Israelfo no tuo. Na deɛ mununkum no gyina no ɛhɔ na Israelfo no kyere nsraban. Awurade anumu asɛm so na Israelfo no nam tuo. Na Awurade anumu asɛm so na wɔnam kyere nsraban. Na mununkum no tenabea no so nyinaa no wɔtena nsram. Na sɛ mununkum no di tenabea no so nna pii mpo a Israelfo no yɔ Awurade ahyɛdeɛ na wɔntu. Na sɛ ebi a mununkum no tenabea no so nna kakra bi a Awurade anumu asɛm so na wɔnam kyere nsraban. Na Awurade anumu asɛm so na wɔnam tuo. Na sɛ ebi a mununkum no gyina firi anwummerɛ kosi anɔpa na ɛma ne ho so anɔpa a wotu. Na sɛ awia ne anadwo na mununkum no ma ne ho so a wotu. Na sɛ naanu sɛ bosome sɛ na bebree na mununkum no di tenabea no so a na esi so ara a Israelfo no tena nsram na wontu. Na sɛ ɛma ne ho so a na wotuo. Awurade anumu asɛm so na wɔnam kyere nsraban. Na Awurade anumu asɛm so na wɔnam tuo. Awurade ahyɛdeɛ na wɔyɔɔyɛ sɛdeɛ Awurade nam Mose so hyɛeɛ no.